no enya asam keto akra ene ampaya ebeja ewo Manhyia African manoma enya asam keto akra Barima Sarfo Tweneboah Kodua Kumawu Omanhene wono ana wono so wayini ti a wono ne dom ahwefo wono mo atutu a wono mo atataya wono mo baye na kyese ene anya asam keto a sawhwe etuo a edi ahim na atoto na ba na akwabrane a yaso wono muo na ade na so no ekasa eya amamra ne abakwasam a kyese ekire bibie ama yehu ewo ha na yebere na ye ne mpanyfo ba komienu bi adi nkomo ewo ehonomo Omanhene no Kumawu Omanhene ana Barima ba wotutu tata ya wo bei Kumawu Omanhene ye fe Omanhene ye akono Omanhene ye nika Barima ba no ana wotutu tata ya wo bei ya enya asam keto akra Barima Sarfo Tweneboah Kodua wono ana tesa wo bei ya anya asam keto akra enough from cry. I for na no. And Barima Sarfo Tweneboah Kodua. Barima Sarfo Tweneboah Kodua. Kumawu Omanhene. Yaka Asante abakwasemu a untumi nka a wunyi Kumawu emfrimu. Samoa kaye a ebia yana na obi konfo anoti edua ye no no. Baako oduai ewo ehonomo a enu na wu ya nu nti no e ma ye friend se Kumawu na ahanso adi kumase no Barima Sarfo Tweneboah Kodua no wono e na wotutu tata ya wo be ya enye asem ketwe ayofo enne yanemu a afena dwumade na hyase ebrokuma egu isani ana atikuma kodoi na ebeso abribia enya asem ketwa Yabo edi epia Kumawu Omanhene Barima Sarfo Tweneboah Kodua wona ye Kumawu Omanhene wona nana na matra nkonwa mpanyfo ani ntini adwetwura wono bo na chidom enene wono nso eba ye behye ohema enmonyam ama ne fiehie enum no wadi ne kama
Ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na ye sotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya